Me so me wura sɔfo ma me sɔre oh Raymond poor Raymond poor Raymond sɛ sɔfo kyekyɛ nkwa nka meka kyerɛ sɔfo sɛ sɔfo fɛ bi ma akwadaa yi ma me no wɔ brɛ yɛsrɛ nyame sɛ ɔntie yɛ sufrɛ momfa no mmra ne mu ma me. Abusua mo akwaaba de ba too much GH so mɛsrɛ wo sɛ ɛnɛ ne da edi kan wo ne me redi ahyia a subscribe ma page wei na afei mia dɔma no so saa no upload biara to mu a wo nsa bɛtumi aka. Afei mekamfo Doctor Abednego de no ama wo sɛ sunsum mu haw bi a wonam mu sɛ ɛyɛ sikasɛm, adwumasɛm, ɛba na wopɛ na wonnya bi, abrabɔ no na woba a wodeɛ no akɔ akɔyɛ nkuro bɛsi afrɛ papa Obutu nsawam ɔwereku na ɔne wo ntwetwe nkɔmmɔ ama nea wofa mu wɔ sunsum mu biara no, watumi aboa wo de wo afiri saa kwan no so. Na abusua, sɛ yɛkɔ ne yɛkɔpue mu wɔ Asanteman mu a, dwumadie baako a ɛrekɔ so wɔ hɔ a Ghanafoɔ dodoɔ no ara agye atom ne ɔyere pa afutuo a yɛn maame Antenaa na ɛyɛ a na wɔtena dwam ne abadwafoɔ no yɛ. Na saa dwumadie yi so, yɛ a na wɔn a wɔkɔ so bebree no ara yɛ wɔn a wɔn kununom abu wɔn kwasea, wɔn a mmarima bi afa kwatikwan bi so abu wɔn kwasea, wɔn a wɔn amanfoɔ bi ne wɔn anni no yie no, na wɔn nyɛ obiara nka wɔn asɛm mfa nkyerɛ no, na ɛhɔ na ɛyɛ a na wɔkɔtena kɔbɔ wɔn nkuro ma Ghanafoɔ nso tie, na sɛ mmoa bi wɔ hɔ a, ɛyɛ a na yɛde aboa saa foɔ no. Na abusua, nnawɔtwe a ɛtwaa mu yi na awerɛhosɛm paa baako kɔkɔpuee mu wɔ Antenna dwumadie no so, ne nyinaa ne sɛ Coach Ibrahim yɛ coach bi a ɔda academy bi a ɛwɔ Amasaman ano, ɛhɔ no wɔtete mmɔfra sɛ ɛbɛyɛ na yɛbɛnya Asamoah Gyan mu te sɛ Dede Ayew mu ama wɔn apue afi mu aba, na nea awerɛhosɛm a ɛkɔkɔpuee mu ne sɛ coach yi ne aberantewaa baako a ne maame de no akɔ akɔto hɔ sɛ wɔnkɔsua nteteeɛ wɔ bɔɔlbɔ mu na wɔn nso daakye bi wɔmmra mmɛhwɛ abusua no. Coach no, nokwasɛm ne sɛ sɛbe wɔde aberanteɛ no to ayi kwan. Yɛ a coach no faa ne bɛɛma no, wɔde kɔhyɛɛ aberantewaa ketewa no to a saa turumutu yi a Ghana ha yɛrepere se yɛbɛtwa mu no, ɛno na afei deɛ ebinom ato agu so a wɔreyɛ. Nokwasɛm ne sɛ Coach no afa aba abranteɛ no ara ma wakɔ akɔpue mu wɔ ayaresabea. Ɛkɔpue mu wɔ Antenna show no so no afei coach yi agye fum. Yɛhwehwɛ no he a na yɛnnya no, yɛnnya no wɔ baabi a. Wɔfrɛɛ coach no wɔ ahoma no so bisaa no sɛ, Coach, nea akwadaa yi reka sɛ wo ne no ada afa n'akyi ama sɛbe ne kidney ho koraa aka, sɛn na woka no? Na sei na coach no kyerɛɛ nsɛm no mu si faeɛ. Yeah, Kochi. Me ma wo ne ɔmo nkasa ok nti ma mepakyɛ o ɛwɔ sɛ ɛwɔ sɛ woba wahu ɛwɔ sɛ woba ha sei na yɛn nyinaa yɛtena ase na nkyerɛkyerɛmu a wowɔ biara no wode aba because yɛbaa ha no ɛnyɛ police asɛm ɛnyɛ biribi asɛm ɔmo pɛ sɛ ɔmo tie w'anum asɛm na wo nso deɛ wowɔ ka no na waka ba sɛ sisi ano wotie me sisi ano wankasa a ɛno mmom na ɛbɛma alert sɛ adeɛ no a wɔka no koraa ɛyɛ nokorɛ nti wo nso kyerɛmu bi a wowɔ biara no mesrɛ wo na wode aba na afei yɛahu na biribi ada din why nti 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 mes ɔ twɛn hold on. Speaker no ɔda. Coach Ibrahim, wowɔ fa he sisi ɛ? Coach Ibrahim. Wo wɔ fa he sisiei? Amasaman. Ɛnora wo te yɛn nka anaa wante yɛn nka? Nti deɛ nti na berɛ no soe na wo phone adum? A ɛnora yɛfrɛ wo multiple o phone no bɔ mu ara answering machine bɔ mu ara answering machine bɔ mu ara atiefoɔ nyinaa di mu adanse afei foin Woate asɛm a Ransford aka Ransford Junior wo se ne sɛn? Deɛ akwadaa no kaeɛ no, ɛnyɛ nokorɛ because ɛnyɛ nokorɛ because akwadaa no ɔbaa me nkyɛn ketekete, ɔbaa me nkyɛn ketekete ɛna me me ne no start fie nti me maame na ɛde ɛɛ man bi na ɛde ne brɛ me ɛnyɛ ne maame man bi na ɛde ne brɛ me nti man bi baeɛ no ɛna later ne maame baa hɔ ne maame baa hɔ no mu no ɛna ɔbɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu sɛ maa no ɛntumi nhwɛ akwadaa no nti ɔno ankasa de akwadaa no bɛhyɛ me nsa na masrɛ me memma m'ani nkɔ akwadaa no ho. Ɔsi sɛ ɔde akwadaa no baeɛ, maame yi mbaa hɔ da. Ɔmbaa hɔ but ɔyɛ ɔfrɛ ɔne akwadaa no kasa. Nanso ɛwɔ mu a akwadaa no bɛyare, akwadaa no ɔwɔ mu a na wayare ne akɔtɔ aduro ama na ne ho atɔ no. By nansa yi a na ɔbɛyare yɛ. Coach, asɛm no a aba no yɛnka no telephone so. Yɛafrɛ wo over 24 hours. W'ananmusifoɔ atumi afiri ama asɛm ayɛ wo sɛ nkran aduru ha. Wo coach no a asɛm fa wo ho no, adɛn nti na woadodge? Coach, ɛmfa asɛm no nni agorɔ. And me se, nti yɛhia wo, yɛpɔn no nan. Yɛ, yɛaka no dada, nyɛ sɛ se yɛse, no a wotee, yɛfrɛ wo anɔpa. Nti sɛ na woayɛ w'adwene sɛ woreba a, ka woadu. Yɛafrɛ wo dadadada, nyɛ sɛ yɛfrɛ wo a, yɛhia wo. Nti yɛn nsa bɛda ka o. Daa wotwɛn ma yɛpɔn adwuma no ɛna wofrɛ back. Yɛfrɛ wo yɛbɔ wo amaneɛ sɛ donko one o'clock. Wo sound nyinaa wɔ ha wogye penee sɛ memmɔ ma wo nti a. One o'clock yɛfrɛ wo throughout. Coach me se yɛhia wɔ Kumase. Coach yɛhia wɔ Kumase. Saa sisi a wosi mu a woma mɛduru time a yɛbɛpɔn. Yɛhia wo nti yɛde woahyɛ Nyame pa a ɔkyena. Coach ɛnu kyena na wowɔ ha. Nyame de adom dom yɛ kyena na wowɔ ha. Yɛne w'ananmusifoɔ nni hwee ka o. Akora no ɔbɔ coach Ibrahim. Me nsa ɛbɔ ne nne. Na woatie, wo ba no wabɛhwɛ images a ɛwɔ hɔ no, ɔse wo ɛnyɛ me, ɔbɔ wo din, wammɔ director din, wammɔ ɛɛ yɛka no sɛ team manager bi din, ɛɛ ɔse coach, wasan yɛ specific coach no so ɔde Ibrahim. Nti ɔhene yɛhia wɔ ha. Coach me tie o. Yɛse ɛnsɛ nka anytime na wanka sɛ wante. Coach yɛse nyame yɛ adom a ɔkyena da na wo sɔfo. Ɛm sɛ wo deɛ no yɛ borɔfo nti wɔnte. Saa wɔ ho ka twi. Meka twi akyerɛ no. Coach, Coach Ibrahim. Yɛse kyerɛ yɛhia wɔ ha roughly anɔpa bɛbɔ nɔnwɔtwe ne fa na wɔ Yerepa FM ha. Ayi wɔkyerɛ nɔpɛ bɛbɔ 8:30 na ɛsɛ wɔ report wɔ Ɔyerepa TV hanom station hanom wɔ adum wote asɛm a meka kyerɛ no na adeɛ fa nneɛma di agorɔ ɛbɛyɛ wo sɛ sini no ɔbaba kɔ anim. Baabi a wɔbɛyɛ biara no, wɔbɛnya wo. Nti no mesrɛ wo, wo deɛ bra na deɛ ɛwɔ mu biara no, yɛbɛtae w'akyi na yɛaka. Ɛyɛ simple. Why? Yɛ obi nwane yɛn Ɛnyɛ wei. Why? Ɔyere pafo wɔn na atwa ne yɛn wotwa baabi a bɛkɔ a wokɔhyɛ akufo ado hall kora ɛba abɛkye yɛn yɛn wotwa ne yɛ kɔhyɛ akufo ado hall kora ɛba abɛkye wonim so a tutu mirika na kyerɛ bra. Nti ɛɛm. Sɔfo mma ɔmo nsan bond. Sɛ nyame yɛ adom coach odwane yɛde ɔmo bɛsi anan. Ɛɛ ɔba pa me ne ɔyɛ adwen. Nyame yɛ adom kyena nso ɔmo so yɛhia ɔmo wɔ ha. Saa ɛsɛ Sɛ ɔmo wɔ ha. kɔba sɛ adeɛ akye ne ɛbɛte sɛ coach no ɔde ne ho aka nwura a Director o sɛ CEO yɛbɛ hold you responsible cos wo bae sɛ wo bɛ gyina coach no ananmu na phone adum firi nnora mo ntee ne nka nti mankasa frɛ a na kyerɛ sɛ mo ne coach no koraa no mo adi nkɔmmɔ dada asie nti adanseɛ a ɛsi wɔ ha no Nyame yɛ adom ɔkyena yɛgye coach afiri wo wo nsam da sɔfo wo ne me yɛ adwen Ɔba pa me ne wo yɛ adwen. yɛgye coach afiri director nsam. Ɔba pa sɛ sɛsɛyi yɛka kyerɛ ne sɛ sɛ eh, coach ama a wɔno yɛma no nkɔ yi ɛne wɔfrɛ yɛ apa na kɔɛ ɛdi deɛ ɔka deɛ me ne wo yɛ adwen na menim sɛ ɔno ara so ɔgye Director tom nsam yɛgye ɔno coach ara so afiri gye tom director sɛdeɛ nsam. yɛka no ɛkyerɛ sɛ yɛgye coach Mo afiri no prepare eh, writings bi mfa ngu hɔ ɔmo nsan Yɛgye coach afiri team director no hɔ Nyame yɛ adom ɔkyena akyɛ koraa 9:00 am. Mesrɛ mo nsave ɔmo nyinaa images nso nto so ma me. Ti team mmiɛnsa no a ɛbaeɛ nyina mo nsave wɔn photo mfa nto hɔ ma me. Meda mo ase mobɛtumi asɔre. Abusua after sɛ coach no de ne nkyerɛmu baeɛ no ɛna Ante Naa ne n'apamfoɔ san tenaa ase na wɔhu sɛ ɛho akɔhia sɛ yɛkɔfa abranteɛ no anaasɛ akwadaa no a yɛka ne ho asɛm no de ne ba no abusua wɔkɔfaa akwadaa no de no firii hospital bɛpuee mu wɔ studios hɔ no na akɔ akɔyɛ awerɛhosɛm paa. Me so me wura sɔfo ma me sɔre Oh Raymond poor Raymond poor Raymond sɛ sɔfo kyekyɛ nkwa a nka meka kyerɛ sɔfoɔ sɛ sɔfo fa bi ma akwadaa yi ma me no wɔ brɛ yɛsrɛ nyame sɛ ɔntie yɛ sufrɛ momfa no mmra ne mu ma me hmm. Yo. Raymond ma me ho te sɛ Ɛyɛ m'anim asɛm nso mɛbusa no saa. Na no yaw ada yɛyɛ sɛ yɛyi no afiri hospital den no si. Mepakyɛw mekɔɛ na mebusaa. Bra mic no wo deɛ yi w'adwene firi Raymond so na hwɛ me sesei papa yɛ ahwɛ akwadaa no ma me mo ani nkɔ ne ho ma me why Raymond ma me metie o. Mepakyɛw mekɔɛ na mebusaa no na ɔse mepakyɛw mekɔɛ na mebusaa doctor no na ɔse doctor woda hɔ bebrebe a wotumi san nya infect wɔ hɔ nom na asɛ wada hɔ nom ama n'akyi nso worɔ Nti wɔsrɛ yɛ a yɛmfa no nkɔ fie on the tenth yɛnsan mfa no mmra ɛna. Mmɔ no ame metie o. Nti yɛde no kɔɔ fie yɛde no kɔɔ fie no adeɛ kyeeɛ no nka ɔɔsan kɔ unconscious nti ama asɛ sesei no yɛsan de no nam ama doctor foɔ koraa asan aba ne hɔ wɔ fie. Hey. Ne ho ntɔɔ no mpo yɛtua sɛn? Wose thousand yɛtua sɛn? Agya ka ma no sika no afa n'ani so yɛtua sɛn? Yɛtua sɛn? Me deɛ menya 5000 moyɛ dɛn nya nkaeɛ no? Medwe mo ho medwe mo ho sɛ nnuro a moadi kan aboro so atɔ na akwadaa yi bɛda hɔ nnaano ɔda hɔ nnawɔtwe sɛn? 16,000 Ghana cedis, 160 million, cash down! San fa no kɔ fie nso ɔnte apɔ. San fa no kɔ fie nso ɔnte apɔ. Ɛhɔ ara yɛwɔ da, yɛso yɛwɔ ayie mu. Mebɔ m'ani na mesu, mehwɛ benkum nifa, mennya hwee. Mese papa, wo deɛ 5,000 yi deɛ monsom. Na menim sɛ Jehovah Jireh. Papa nso wɔnantee mu. Gender minister Honourable Agnes wei yɛ wo test case. Akwadaa case yi deɛ mesrɛ mo sɛ fotuo bi wɔ hɔ koraa momfa me anya akwadaa no nkwa na afei ɔnyina na trial bi a ɛbɛkɔ so biara no yɛntumi nyɛ. Enti abusua nsɛm no na mede aba abɛso mu a seesei coach yi de ne ho aka nwura a yɛrehwehwɛ no nti ebia na n'anim da so ne wahu na wonim wɔ baabi a na yɛbɛsrɛ sɛ wɔayi polisifoɔ asotire ama wɔn nsa akɔ akɔka coach no ɛnyɛ saa a obi abranteɛ mua na sɛdeɛ nsɛm no rekɔ no sɛ saa na ɛteɛ deɛ a coach yi reyɛ ama abranteɛ anaasɛ akwadaa yi ne daakye aka dɛm yɛbɛsrɛ sɛ saa turumuturu adeɛ yi a ɛrekɔ so wɔ ɔman Ghana mu no Ɛnyɛ adeɛ a Ghanafoɔ yɛn ani gye ho. Yɛn amammerɛ ne yɛn amanneɛ nyinaa no, ɛkasa tia nyamesom mu, ɛkasa tia, wokɔ yɛn nananom Nkramofoɔ mu a, ɛkasa tia, yɛn nananom abosomfoɔ nso yɛ wɔn akyiwadeɛ. Ɛno nti ɛbɛsɛ Mampanin John Dramani Mahama waba abɛtena so sɛ adeɛ baako a na wɔrebɔ ho dawuro paa ne sɛ saa LGBTQ plus mmara yi, wɔbɛhwɛ sɛ Ghana ha yɛde bɛyɛ adwuma na yɛnsosɔ saa nneɛma wei mu so, wɔnhwɛ na ɛmfa nyɛ adwuma ntɛm na sɛe bi ankɔ ankɔ akɔsi ama yɛn mma no daakye no nkɔ ankɔsɛe. Weinom ne nsɛm a ɛbaeɛ after sɛ video yi bɛtɔ mmɔnten so na mede aba abɛso mu a mɛsrɛ wo sɛ wo nso wobɛgya wo comment wɔ video yi ase de ama me na afei wamia subscribe button no so. Ɛyɛ a kae na fa bell no ka ho, woyɛ no saa a upload biara to mu a wo ne first person a wo nsa bɛtumi aka. All the social media handles wokɔ hɔ a Ɛyɛ too much GH, mɛsrɛ wo sɛ hɔ no nso wobɛ like na wa share ama wo nua bi nso anya bi ahwɛ. Dark Gold ne edin a megye so. Mackerel.